Maestro Ko oko tisia isi wala Uno maestro. na se wa masa maestro ko dia se wa oni twia maestro oko no oja bibia hye mensa enti si mebe meti ejuma na kama
mɛnso kɔde asa wa oni twia mɛnso ɔkɔ no ɔgya bibi ahyɛ me nsa nti si a mɛgye adwuma na kama mɛyɛ ne kama fi bi ni ho fi bi ni mɛyɛ ne kama a osi twa past wɔ no ha mɛso mɛde eyi events ointment kakra bɛ fɔn so ati ase tia past ni ya na mɛde nkutu asa fɔn so ati ase chale don't go there kura ɔgya bibi ama nti mɛde mamu nsuro live